Ayefo yeremu ano no sede ye ka ekiremo no enenya asem keto akra afe na hemfo no eyi wo muti maako abo no mo ebe dwabo no ase kopem se opem so ankasa de nesi okrawre no obranma so obeba no abegi na adwa seseye ohina wo beyi eye na asafo asafo boache wono eno no edinisi ade so NCP na ono no oye sahene a wudi ekon kokon animu enunti na brebia sembu se asafo boache wafa no ho a na okura etu a enya asem keto ye hu se okwabra ne ba so edi ne nchepe a wono so no ekura etu a eno so enya asem keto a edom ede ntwene edi akira ye bo a wo ba na waba betena se enche ebre so se ya na nopa no opem so wo de ni kiremu adum akiremade ena na chempenhini fi na okoye amamre ene amane ekogu ensa ene ade kukumase fie ni nyina efa akoside amamre ene amane ne ho ene nti kwapim so obeba na wabetena se wo se na hemfo di ka ba kona hene ena chese ya no eyiniti asafo boache ane ye kana fei ene wabeji na kunya ye na asokore mampon hene wono so ne na fade no dem sonkokra awkosra de atuntum bia biemu ne ahabammono ene ade a ahemfo ni bi ena chese ye bobo na ede echechemu a ene nyansapo isane ne madwemba na ya mmohu akoside di kan no eniema ekoso de edi mu akotene wo se wotibie na wode wanu kutu awisi ahumi no Asanteman no so ehu bie ahemfo ni bi ena wono di kaya ye na ya asantoa edwoso manhima ena wono so eno no a wabeji na adwa fefefe ewo ehono no kan na ya asantoa na ese eno saa na etie trede hene eno no saa enso ena kwa anwoma ehene ena tiwe amache bale ena etoaso no ena esio nwunu hene afe ye na ba ntima hene bafo usu amankwa etia otoso enum wono so eno no a ahemfo no bi nso etwa ne ho ehia ewo no a enye asem keto akra enunti ennen wono sede esi ahyembo no sabie ku to abo anwansampo bi kura betwam no dihin a yebedi afidie no beto no so na yetwa na mmohu ni dwumadi a wo ba bedie ewo nne ahemfo ni bi wei eye agona hene ena ono so ene ne dom ne nananom so age akonwa ewo no na eno so enye asem ketwa okatachi afifa mensa agona hene no ono ena etwa ne ba na wayi fufu ene tuntuma dom na hemfo etwa ne ho ehia wo no enti ahemfo no wono buso a wono mo eba maako ye nyina ye wo atwenyi mu se dwumadi ni pompon so na nkasa no no ebehye ase ewo ekonoma enye asem ketwa na sanwansa eno no wona asa odimu akotene pa wo hene ba kwa osapa enye asem ketwa eno no samne ene mo kasa yo opemso enya baba bedru dada na opemso bedru sana ansa na obebedwom na obetena se kra no amamre ne amane no ede dipefe di adanse se ewoso okọ na okochia abrewa na bobisa abrewa na pom tesei na nkomo bi wo hono a oni abrewa die e ma remfi se oba Asanteman ababre amamre ne abakwase mu no Asantehene na kwadu yi adoma otoso miensa emprempren no oye futufuo e de ma wo hene ne ba ene wo hene prekope ewom se ni nua no de enso amamre ne abakwase mu de oye ne maame prekope enu ntie ene no na wo so de nani chirimu na okoma ohima achi obisa na poma sakra no ba betrase a aba betrase na yenche ho no moma yenhwe ahima ni bi abrebia na yepese esua de ne yaku animu ahankwa na NYANSAPO sanse yisane na madwemba onya ne bebia ahima won maba bedi suo bie no sa wo hwa yesa akoyachini aka ho de a nana nyakon kusi amo a wonya mfinhia aduonu nson nana nketia intim abebia wonya mfinhia bi nwotwe wa akonya so saa enso nana nketia intim abamo wona maka nsisi ano wonya mfinhia bi nwotwe nana akuya afriye enya mfinhia aduonu nwotwe ewo akonya no so nana kunadu yi adoma odi kan tie ni pa wonya mfinhia aduana baako ewo akonya no so nana akosia adoma enya mfinhia du nana amasewa enya mfinhia nkono ena nana yedufie enya mfinhia enwotwe ema remfi se nana afia sapon enya mfinhia aduonu baako ena nana afia kobi a wodi kanye enya mfinhia no aduonu emiensa ewo eho ema remfi se nana ya echa enya mfinhia na bia sanson ewo akonya no so ena nana kunadu ya motoso miensa anase otoso mienu omfa nchani onya mfinhia no aduonu nwotwe ansa na
nana amase wanya akonya mfinhye aduasa mienu a yenya nana afia kobi sewa Apem a wono nso nya mfinhye aduasa nkona eneye nana konedu ya domotoso miensa wonya mfinhye num a nyame ya adom abosom fufura ye besini yeba na yaba be hyefa no ewie opemso no opemso ena afei watu atena wode na ni kiremu na wakọ abrewa ho sede yedi atudwa ye kiremu no na yenhwe afi Apem ahankono adiokono enkono no mu 1999 ena opemso Otumfuo Osei Tutu otoso mienu setam no ne efere nana barema kwakudua wono obenya asante akonyi abra na Otumfuo pokuware wa ofira ne tuma wotintimu na okọ akura ena oba ebedi ade tisa wo hwe ni nyinyi na de tinsanye ni dia na yesa opemso ebetena ne dwaso obedi ade sa Asantehene no mfinhye aduonu mienu ni aye ko na aduonu miensamu ma remfi se ofoyisi oboso mi edi ani mo mfinhye ampem mienu ni aduonu emienu mu no wonya mfinhye na aduonu miensa obetena akonya so Asantehene eno na wodi akoside pa odi akoside ewum se du baby COVID-19 bebu mu eni ade abese miensa na nan bie etike mu enso de da nwoma mu pa de se wo hwa na nka Asantehene oba ayeye no akoside no maako wo ha aduokono enkono 199 ena woba ya waboa na wadi dise bete de COVID-19 ne ba ye beye ye no kra na eno nti ye nti eni enso no kra nyese ye ani o mamu ni na na ani ebu mo opemso de wotena afie anfie eya amamre ni amane ensefata edidiye ebu msanke ebebo dwa pese de ne ya boyi a NYANSAPO yetimi abase na ye betwa ne de abremu yi no eno ena ntimi amaso sa nti eno kra ye ntimi ntimfim eso opemso ba na aka ba kope na wadi akoside maako ahenu ewo ehonomo enti eho abakwasem kakra eno no sabre yi yasoa no so ayasoa no yede ne kwani maame fie Asantehene na kuradu yi adoma otoso miensa ni fie aden okono akwa na che na watia no obisa abrewa na mpum medika ka acho Asantehene oyefutufuo ede ma Asantehene a ote akonya so mpirimpirim ne ba eno no amamre ni amamre ekwanso saa enso ena yehwede a nanka ninua pa a enye nchen kura ena eno no a wonum nyina nipa baanu a mekan yi a womu di tintima wo manga na ni wiase afa na nyina ahenie mu no wonum maame ene nana afia kobisewa Apem a okọ ekura wonya mfinhye aduasa enkono wa akonya so no womu emaame ene ene no nti ene no nyame ato oba ahema no ne yefunu pa emene Asanteman temui wacha yade ewo ni ntini atwetwe wo mo no edu obunimu wonum kan wo mu wo mu sha ejina no ne ma baanu ena sese wonum di hine ewo ha obepiem ewo nana kunadu yadom a wotoso miensa Asantehene ni fia na boboa no de wonum hima kura wonum sesia na yaye ne se atabana se pretie emu baye no ye frɛ ne kyem se wonhunu ba ku bi nso a ewo akira a ayese ntakra ne di pa eye kokosese na ekiremu a eya aboa ne hu ewo nwuramu ne ntakra no ene yatutu a ekura wo mo no adanse ene se de esi kiremu ane se opemso na eba no ne hu eche se bia ku onto enipa bia ewo asase so ono ene otimkum nipa da se ni otwa na kiri enwoma na wode kire ne se eni opemso no ono na nini na chi obi ani ho na de etie ne se sa akokosese yie no wonte ne ba bia o wo de etie wonte ne ba bia ahene nananom wonum na omukura opemso ba ye woso ye didi nanim ye de kire edi adanse pefese ne hu ohini bi ba otimfuo bi ba okokroko bi ba osimpitimprim bi ba ajeze nanim ne natie no obia eni ho ewo ahene mu ewo asase a yetisuo yi so eno nti eno so eho abakwasem kakra eno no ewo ehonom onya ababa bedurawi afi ena yehwe yekwa akobo da bi onye se ne maame no ntie no sabia kuronto woduru fie wa no abo awurem da bi eya amamre ene amane eno kra no opemso duru Asantehene aboboa no wogira ho kakra be sesima ekosima mienu ema eno no ose ekotonkra ni akiremu ka kire oba ahema na kuradu yi adomotoso miensa se wo ba ababa beduru wa aboa no opeso awuremu kwanda ho na se kwanna ho ansa ene amano kwan amonu awuramu ntitie ni o opemso ekode maame ho no
amamre ni abakwasem mu no saa na etie ontimi mfiti prekope na onwura ne maamo sa ai me na me maame no da bi e wo so wotwen to opim so gina ho kakra atwen sima ko baako ne ni no so ansa na wonya kwan ewuremu ni abrewa akodi nkomo afei enaja nkomo ne ni kokodi yende ene no de nsentwofo yeni hu akwanya wo mo awia opim so eba na wo ba bepi kwakwasasa no ene ekura wo no sa wo hwa ahosuo wum na eye bebre eno na wo nu ehim no aise ntakra no ene aye nim ni efe ne ntakra edi pa fatutim kokko sese aboa ne hu ewu nwura mu wono ne ntakra ene atutu a ne saa no wache awie a woko na wo hwe nkyire mu kakra ewu ma na ewo saa no pa bia no no okokwachi abrewa na obisa na napomu afutuo bi ho a abrewa de ma no abrewa ne anamose na mpesemitu anamose na mpesemitu afutuo bi ho a na Asanteman na kwa bi yabem otoso mu nsa na odi ama no akyerema ene wo de twene eyi ni dum na wo si ogina ni tie kakra abusia eno no o masse bibi kakra de ache na ache se watu atena wo konim na ekura de agya yesi wasem wa na aka se buroni won tade wopem so ntoma de enkamfo bebi toma na efe se de yesi anwono no se yesi de ahosuo na totumu se de yesi english boni beka se design no akono papa efrawa enmunyam no enye enmunyam ketwa wache ma me awie wache Asante me awie wasa befa na pakan yasoa no afei na ekwamu atene okwadie na chese NYANSAPO yesane ne badwemba na agya yenso ye de na chin kakra edru ba bia e wo so ogina sansen twene ni mpintin ne bo ene ma remfi sa opun so wo ba edom odi nanim no na brempon ene obi a tese enye edom ketwa to santin de animu saa ansana wo ma wo motwa ehia ewo na pakan no ho afeye no dru ba bia wotumi gina na omanfo a wo benkum ne nifa mo no ochia wonum kakra pagya ne nsa na wono mu edi nkita ho kakra ansana wonum asa etu atene akomani nti ye kono nkakra sa medie simple so a ena yede ne ko na yesi dwabo no afei ena na ne pompon so na nkasa no yede eba be hya ase a enye asempto ma refi semfi champion no ene adunu no akweside edi kan NYANSAPO yesa ne badwemba bo modern na subscribe na like na share na family ye bo ye hu modern se bibia e famensia hu bia fa Asante abakwasem ahinsie ahintuo ahinie ene ehu ye kan se festivals no ne ade no de e bo modern si ye chef ndia no ye sumasem no bo modern na ye de amamu na sanebe nchirima titiri no won enyra ene ya nyehwe no obesua ade be esemienu ebi ana ade a ye hugya ye tokoso ya ye nwan ni woni midi aka cho se ye frene echam afei ntakra no a ekurukura akwabrane a won mu him no efrene kokosese yesi eye aboa bai aboa ne hu a wonwura mu won ye frene sa kokosese no daachi bia no NYANSAPO ye behwe na ya hwese betimi anya na brofudi ne de amamwa enchiniye akese a no so ehinwo ewo ewiemu no ebia sa wo hwa adwene a ya dwenwe de atoma eno so no daachi bia no so no ye bepe ho adesua na ye de abetan se otumfuo eba nye chiniye bia enye nteme bia na ye de katafo se ya ye chiniye edidu opum so achi ebia woni eka bia ewo ne echire na kofo ena edi echira wo se etuo enom ne agyannom ene ade sensen wo msatamo kane no sante kokko a hu fanyi bi ena yetwa ede echira mo hana enya asenkotwa ene na aboa bi akira aboa bi na bibia ye bibi na bibia bete bayira humema ama bayira mo akase a etumpan ana wo se chiri jamasi obi nim yesi yintra na nka Asante yemfa Asante ni agontoto ya mpia vanchira Asante ene Asantehene
nka wobeto bewie no na wogina bia mu no na nye enso ene yesi every human right no ne niema sacha ya bewie ase na ama niema ye bibi nenso na no nkyere se ya hyamra se aboasebo ma wonche obi anu a no nkyere se fenanum fako eye agudie agoprama so na fako kodi agro ene ye de ba nse ye obi nokumanju obo siako na odinti ede age akyerema Apem so ate esi ewo Akan osi fom erema bano afina okwankwaje akonya esi Yesu a ahye gina bi na sia enyinti etutu ru wono boba ye no wono ba na tocha tia wo se ade tocha ma je so ade ntuyi ti komensia ofi bi na mu a eya akoside ye tia ade tocha wo se ade ntuyi eni Another bravo, a tribune at Ghanaian Osatu, who has found another man to Ghanaian. What was bravo, the better camera cabrita. Enchiana na Otumfuo a wonu aba ebema Apem ade toche eno eguso na eja wonmo ede ema na nkakra ema remfi se yedi kadi atomonim sa Asanteman so afo era Simon Osei Mensa emunyamfo ha Asanteman posi penni oha nkane bia na penyini a wokwa onjim oha nkane posi penni no wa Asanteman wokwa onjim oha any penyufo bebre ya wonum ewo amanyosam ya amanyo wonum ewo ha won nyina ebeboa ama akoside edikan champion minu ene aduane minu aye fefefe ahye mo bodada na eguso enkwa ene ahoden ene yesre edema ya mu a moye yahwefo ene yen ya ye adwuma ewo NYANSAPO kasa fonyusi se yahene Nyahene ena wono so mfonyini etwatom so no ayefo na se eno no ahemfo no ena chese wonguso a no we womo a wonmo ebo asafo boache na asafo echidom ena wonmo dikaya wonmo ba wonmo echiachi aba na enim se enche kra na asafo boache na nkasa enso beba na afi wa be na Apem ade toche baka edini si akonya so no obai ebe kire ni die eni bu eni se die ni so efa ede kire Asantehene kire se onimde mamamre na amamre nso yemtuna se enti eneyi no no akoside edi kan ye no we die na se wo bebo na chidom amoma hye mukena eno nti na ahemfo ahya ase a modidi kan ya wono ba enim se enche ono emu so obeba na waba be ma Apem ade toche ewo ehon no omguso yenso yeda so ewo ha yahye mbodada de ebekoso bia no yebetwa na yede akyeremo ewo ho udura se de amamrenti se de muhwe na wo se wo kwa hantoma no mema ne de sa na tie wo se wo kwa hantoma no na afiyi no mpaboa kwa de wonya mfa meduru ho ye wo ba bia wowro de mpaboa no mo ba bia oposi ni bi no ejina na Apem obedu ba bia oposi ni wo se wo mpaboa no afi ankasa enme hu se ye na asafo boache du ho aha amamre kwan so wo se wi wa henche no na wuku mu ade nyina wi etu no nso kura mfa nko Asantehene ni David amamre mu no wo mo mutumi di tuo ko Asantehene ni na brafo nko a di gina ho de se kire no ebi na ekoso
It is already a fadia and an answer for watching the buyer. See, no. So we need pa na fadia na de share nso an ha obeka sanyi ono a Otumfuo bi ni yesi aprake to hu aprake sia keto ne bobo e ma kase ni bitwam nti o so yi bibia eno ene ekoso ho aba be chia ni wura ama na de toche onne de nita ho ada na ni afedie odu ba bi oyi ye na akonya wo ho betumi za de ahyehye na wo de akwa akochas ni mum ntimi mfa emma Asantehene nim enkura twi mane nyi se mbeka ya brafo ni bi kura ase se wono nko ana brafo ni ntimi di tu ejina nenim obi ani ko biem outumi sa ayefo ni bi ene ngugu so a wono eguso a eba betia Apem so no wo hwe domo no so ato sante mo bana onu di enimu enche na se ba Asantehene ono so eduru no so a ene asepoto kwa ngoma ehene na wono na sisi a wabo no ase a wo kwa na na abro bi enso ahema ni bi omudi echi a mo chiachi eba na amache bale ono so na edrum so a wabechia wo kono no sa pepe eguso a de ebehu bi ade ebe momo na ya tudin e de akire mo e wo Manhyia anmubu ano ye di ka akire no se aposide wo ha aduokono enkono e na Apem so ba yi wadi akafu apɛ na edura hanu nti aposide toso bia akyase kan fin ne kwasi yi kosi na da bia nan so no se aposide toso ahenu no oba no aba bidi sa wo hwe enipa ben no wo mu kura tuo aba begina ho tuo abobasen wonum kom ni ade na kire se okofo na nkasa oye sahene ediku anim e wa Asanteman wo ba kire na ba Asantehene ba fo wusu amankwatia wo ba eno no ono oye okofo enti etuo die okobia ekura no enti nenemu won se ena na ba Asantehene so Asantehene beduru ye gini tuo woyi na pretwe ese ni kom obeyi ni kom ade na wotu na henche no nso e de atofom sa afi akwa hantoma no na wode aba fom kakra ansana watini akọ Apem so ni maro visa wa ro ne mpaboa nso ya mamre ono nso mfatu entimi mfa nkọ Apem so ni e ma ni nti ni agye ne ho akode nyina I met making an abro abet in Nopa. How was it in Toga? I met my daughter to good man. I was in Manopa, but then about the name. As a command was said to opening opening straw or come from. Was that the top of Yamba? Who pass him? Take the chair, who pass him more you come from. Ena na ba Asantehene no na ba Asantehene afi na wabedru ono ma wakoto obono mu ase amayira de toche ono so awia woko afi ena akwamatena na akode ne niema ne kura nyina obetimi akwakofa na odi ekura ene ye de hyehyɛ no no se mohu a edna pretwa e de ase ne kom ye de nabuti na bonti ye de ni kura no no so ye de ama no basa agini tu no de aka ho afi otu ati owie akese ono so eko Unu wakwachi anise tuche manswa ubo nyenyeni dia wadru ho sese eye Agona hene emamure mfi se Agona ewo abakwasem kese pa
ewa Asanteman tema emfa won se ne tie bia se ne dwabo ntie se de dwumadi ni sitie Agonahene ba ofurafufu yedi card ba to manim se ye wo enipa baasa omo Asanteman tema wonu itimi efurafufu ono so won se wakwa ha ne ntoma no ekofom a wokomo opum so ade toche se enipa baasa yi eyete pamahene ya na natural wampem ena afeyi Agona ehene womu ena chese wonu etumi efurafufu emfa woni dwabo no se ni esi kwase okatachie efrifa mensa Agonahene no wonu no mutumi yefufu ena de oka ho bi mu no ensuma nkwa ahene nti eno no patu timpa se nipa baasen ena wa Asanteman tema se obekọ dwabo bia se obehu se nchine ye no eyimfufu wonu afade ni eyifufu a na wo se ohu se ohu ebi atepa manhene anatwe wampem anase Agonahene wakatachie efrifa mensa anase simankwa ehene wonu nko a ena mutumi yefufu panfo ni bi eguso a wonu mo echiacha yedi ka kyerem eguso ni nyina anu no ayese yesuesu ade a ye be kai bia wose kyerem bia anu no ye de beto fom na yakoye nim na nchini matiti eno no se wu se opanyini gina opemso anim no wo bia na se o dead no a kire se wo hene bi eba se de yaduro no eye agofoma wono so ebe gro won mo bo ntwini mu de ndawuta no akirema no won mu ediguso a won mo bo a enche won mo ankasa no so a won mo sana ankasa no kiti adoa won mo na so mo afei no mo so atiesi dwum be dada won ho na yasakakra akire opemso
Apem so asori a woko ono wotiwe ayese anoma kware besi ama otu an nsem mujabum se anoma bi se wo che na oche no ene ntakre hu keke tie anoma kware besi ama otu an nsem mujabum se anoma bi se oche Apem so a na oche no ene ntakre hu keke ebre aso chiniye no ha se mahu a aguna hene na kache ena woduru no no one ni di nkra oche anana wodi nkra no obiri konfo anoche ne hene eno no a enye asempeto a wagina kakra one ni edi nkita ho na wodi nkra ese dwumadi no prekope na omfene ni nkyiremu e wona hemfie obadwumadi bia ase na ebro so se wose woma ne so a okohia na ochia ekra na odase ansana wodi mani edi akyiremu ono so kyire bu eni di na wode akyire ne nanam sanse oni won ma nanam ni ho nanam so ni won ma oni nti wodi buo eni eni di eno wawie a wotu atena woko wodru ya nana ba Anteman hene ho ba fo wusu amankwa atia wotoso enum akache afi no no so woba no abe kra no e ma remfi se asafo wono di enum wode ni di ngita ho na afi otu atene asabisu Apem so no where ma ba no adan ho kakra wa pakani ya na efe ya na akono keke ya na asanefe de makono mpense wom tokotuka na se wo mwa bibi won nsem wache de atwe de aba nanim saa no aya na efe amamre sante amamre ani abakwasam akono keke na efe yi anso opusu no kakra se wiwe na o se no so pa na wo so apakan no kura timi kire asano se ni siko sanza so wari ni yipa bedru bebe mo se wona pagya apakan bebe Apem so tene ya pagya kwaso kakra na se ye woso no nkakra na ene Apem so se ene nasano ni se di osi dada ne ho no ene ne kopa e kire se enafom kra Apem so eguso a sa medie otu apa no okwa wodeni ekuchinti na ese ahwefo edi mu babesi anomu na afino yahyemo na yasemo se subscribe na share na like efa ema eja wadwenkyere efa to wono wosua de emese ntakra ye hu sesi ano kokko sese ena de ade ni ekro mo se papa no no so eye echem edi mu besi amidi ene ebusua panyi owusu aduomi ema remfi so be like na wa share na subscribe na eja wadwenkyere edi